Jesus. I was here for September. Ejina home promotion and appointment. And you tell my 400 by Agnes says, Sabu Sunimo. Nipa bebre be promoted, Nipa bebre be new appointment. Who say rather say, a radin nama donso. Obi biara wu nshira ka ne nsem. Eh say so shira no. Na me twa no twede wo pai bom. Bi kan fa wo shira ne bro. Bompaye. O bompaye. O bompaye. Ewurade ne me nshira wa ne nsem. Ne me nshira wa ne pen ano. Ne me nshira wa ne mobile alert so. Ne me nshira wa ne mobile transfer so. Ewurade ne me promotion aka ne nsem. Ne me baye die wa ne nsem. And that day, rather than my double son, I'm chilling it out for mommy. In the name of Jesus. Hallelujah. Yamonpai. Eradi Yesu. A bobusumi. I am moving forward. I will not stand still. I am moving out. I encourage myself to move. Crying. I don't care about the obstacles. Sinti diabia ebeba mechi ewa Yesu Kristo dimo. I will not fear the enemies. The Lord will be my guide. In this month of September, I will be full. I will be satisfied. I will start small, but I will end big. In the name of Jesus. Amen. Nanso sɛ Awurade ka me hoin mɛyɛ kɛseɛ paa atamfo dɔm di m'akyi deɛ nanso me ho bɛyɛ hare akyɛn wɔn ɛpo kɔkɔɔ da m'anim deɛ nanso Awurade ahoɔden nti mɛfam akɔduru me Kana bɔhyɛ asase so Yesu din nti amen. Israel ma wan saba ko na kan we di meji obusumi baby a ye bom atenase se hwa na meka no me sori akomanim esan se kese papa enuonyam ne ehyiren ewo ho me sori ewo Awurade tumi mu me sori wo Awurade enuonyam me sori ewo Awurade nkonimdim esan se oya me boafo miri nsuro da esanse oni Awurade be sha boafo na on aboa me na matimi akomanim obusumu yi tie me sorry me recommending September tie me sorry akomanim September tie me sorry menka ho me nsuro me mohu esanse Awurade ka me ho. Amen. Yo September inso omainie esanse wo se yenkoye ni munti ya de nkotosra sra wo se beso yensa titi yen ya tinkwapa wo ya akwantuo yi mu ya namontuo yi mu ebra ye pese ye tu ya nan ye koi so yensa titi yen Awurade bra ye se ye tu ya nan yakoi tutu ya namoma ye na ya kwan enso wani Awurade tutu ya namoma ye na ye nu ba bia wo pese ye dru Awurade September yi tutu ya namoma ye na ye nu ye nsira ho ntem e wo Yesu Kristo de nemo. Amen. Three things. Your obedience to the word of God. Your faith in the word in the Lord. Your sacrifice will move you into prosperity. Will move you
deeper in the Lord. And so you say it after me. Eradi Yesu. Ene day. Me pesa me tu anamong. Na me nyina fa akobio. Wasem esime se. Owura remfiri me da. Nti menim se. Owura remfiri me. Meye yie. Ewo wu Yesu mu. Nti Erade boa me. Na me nye sitie ma wo. Erade boa me. Na me nya omugidie pii. Erade boa me. Na me ntumi mo afore. Na enso wani. Na me ntu anamon. Na yeyo mrama kwan mu. Na ne asimi kwan. Amra tenten. Emma me yeyo mma no. Yesu din mu. Yesu din mu. Yesu din mu. Mane nyina mfiri makwan mu. Ma bonofo na kwansi dia nyina mfiri makwan mu. Ma yeyo no enhya ase. Manamontue mitunu wo Yesu din mu. Ebeye me yie. Ebesi me yie. Metu anamon na me nsa machi da. Yesu Kristo adomonte. Amen. Kase Erade. Ene wasam akire me se. Me sorry fi baby am fie no. Na me nkọ manim. Mosi kan se wanim ne me ankwa. Me nkọ. Efiso no nim sa unka ne ho a. Ontumi nnuru baby apese odu no. Enne me wo wanim. Besrawo. Sa wanim ne me nkọ. Butsumi yimu. Wanim ne me nkọ. But the pillar of clouds edi Israel for nanim no awia no endi manim. The pillar of fire edi won achi anadwo no endi machi. Fa eja fedum bo me ho ban butsumi wei mu. Oh ma yie ne adoye endi machi butsumi wei mu. Bibia agima sabamu no odumfo yimi firi mu. Na ma me nante e wo nkunimde mu butsumi wei mu. Mami enanti wo usuro mu butsumi mu. Mami nanti wo nshira mu butsumi mu. Na ma ensimi ye. Nyame agya oba ene wo nkronkron din mu. Amen. Ya toaso na yakase Erade Yesu. Anope wa mama ti asese. Temi yi ehu fi makwan mu. Na mi ye osetie. Na mi tu jidi anamon a. Ebe wie mi yie. Mami adom a. Bidi be yi ehu fi makwan mu. Na bosumi ebo yi mu. Me tu jidi anamon. Na jidi anamon mi tu yi. Edi kunimdi abrame. Edi anyonyam abrame. Edi iye abrame. Edi oji abrame. Erade boa me. Ewo Yesu di mu. Amen. Erade wo na waka ache ye nese. Aye ntena baabi aye niaka. Senti yenko yenim. Maye na kadie. Ma wo maka die. Kenya wo ma. Na yentimi mfiri comfort zone so mu. Na yenko yenim. Erade yesere obi o se. Ipe biara. Ese so obo biara kwan mu. No beti me free comfort zone no Erade e. Jinima oma. Ji woma oma. Na oma enyemu adansi. Yada wase. So man usumi ebekwa awie ye. Enyemu adansi die. Yesu Kristo di munti. Amen. So we din na ne aken na udem. Begin to reflect on all that has gone on this morning. Now open your eyes and look at your sister or brother beside you and tell him, I am moving out. I am moving forward. I am breaking the camp. I am advancing. Me sorry ashrain. Me sorry ashrain. If you say September,
awurade sɛ ɔne mbɛnante yesu di mi kan na kyerɛ me kwan ma meyɛ ntam di w'akyi sɛ nokware suani September Yehowa ɔnhyira wo na ɔnom September Yehowa ɔnto n'anim nkyerɛ wo na ɔma ɛsi wo yie September Yehowa ɔma n'ani so wɔ wo so na ɔnkyerɛ wo kwan yɛn a Awurade Kristo nom Nyankopɔn dɔ ɛne sunsun nkonkora nkofa no ɛhwɛ yɛn so na ɛne yɛn tra September yi ɛne nnɛ wɔ yɛn anim nyinaa amen. Amen. Hwɛ nea ogyina wo benkum ne wo nifa na ka kyerɛ sɛ Nyame ahyira wo. Nyame wɔahyira wo. Eti busumi me ne wo nyinaa yɛkɔ yɛn hyira mu. Afei pagya wo nsa nifa ne di mu a let's go with this declaration. Heavenly Father, it has been you from the beginning, and I'm grateful for everything you've done for me from January to date. My Lord, my God, my King of Kings, you are all powerful. I worship you all my days. As it is written in Exodus 14:15, I will arise, I will arise, I will arise in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I move, I'm moving out to possess my mission and purpose. I receive the faith spirit to depend on you for my breakthrough throughout this month. In the name of Jesus, I am about to receive my testimony. I receive my testimony. It is coming to me now. It is coming to me now. In the name of Jesus Christ, I declare this is my month of obedience and action. It is my month of momentum and speed. In the name of Jesus Christ, I declare no obstacle will prevent my manifestation this month and beyond. In the name of Jesus Christ, I declare into my spirit, into my life, I am winning every battle in this month. In the name of Jesus, I decree I shall be promoted. I shall be positioned right. I shall have entry. I will be victorious. In the name of Jesus, I refuse and denounce the fear of the unknown, my comfort zone, sickness, suffering, doubt and self-doubt, and past failures. In the name of Jesus, I decree and declare that this is my month of movement. I am unstoppable. I am unshakable. I am indestructible. I remain victorious. I remain victorious. I remain victorious. And in fact, I am victorious. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Wonderful. Yedenya sise anope wama yenkwan se osumi September minu numremu bi. Yedenya se. Begin to thank God for the fact that you have tasted the goodness and mercies of God in the month September. Denya se. Obi wana denya se. Enye nipa nyina na timi twa August. Na yede adom binti. Adom bi adom yen amenne. Yahum September day di kanya denyamias. Whatever denyamias send ye tibiara. You do a chasse or do betcha. Denyamias. Denyamias. Ewana yem ye nipa. Nenjasupa. And in Yama or the Dumi and Danida. Denyamias. Denyamias. What if you cost one thing? I want you over here.
Eradi be penya wa free baby awo. Edi wa come to be afro. Thank God because new things are about to happen. Nehemiah said the greatness of God will locate you in this month. Nehemiah said, what if we are vampire say? The last 8 months, I am Sankano. Brian, sorry, way. Yet the Nibri Bompire said, Sani Pano, a radiation in every emblem, just a vampire. Begin to pray that all that you could not achieve, all that you could not have for the last 8 months, be your portion in this month's September. Vampire. Sanya won Sanka, Musumi Naya, Musumi, Mochia, a random phantom was happening. Vampire. So for the last 8 months, in this month September, when you may fathom me, Bombay is about receiving the goodness and mercies of God in the month September. Bombay. Oh, Bombay. Everybody was in September. Ya menyano osome wo twie twebono ina madom so jenina ewo Yesu in the name of Jesus. Abusia for osome September ejina homa month of movement osome mu na kwatu akese nyina abaso ye bompa ya sera se ne achichire wo biaro a ema wonne wo ho na won so atimi move from one angle to another. And Nede, Yamimu, Jeffrey's road, and she begin to pray that whatever will restrain you, whatever will prevent you, whatever will barricade you from moving to the next point in life, may all such be bent to ashes. And rather, the better chereme, the better kamiyajina, the better matina fako. Yama mintimin komeni musumi and the day erade wuja oja no day and shinina. May every barricade of my life, may every limitation of my life, may anything that will restrain me from moving better and higher be bent to ashes in the mighty name of Jesus. Be bent to ashes in the mighty name of Jesus. Be bent to ashes. Yabompaye. Say wonyame mawon sasu. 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 Yebe simi kwai. Yebe chichamanemo. Yebe kamye jina fako. I was September, you know. Before Paya. You tell me, and sitting in a name. There were yes, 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 Bompire, oh Bompire, oh Bompire, oh Bompire, oh Bompire, oh Bompire, there were yes, in the name of Jesus. I'm sorry for September. Ejina homa promotion and appointment. And when you my 400 by Adrian says, Sabo Sumimo. Nipa bebre be promoted, Nipa bebre be new appointment. Who Sarah they say, a radin namadonso. Obi biara win shira can some. Says you shirano. Yamin trying to trade one pipe, boom, they come for Shirano, bro. Bompire. Oh, Bompire. Oh, Bompire. And radin Yamin shira one in some. Yamin shira one in pay no. There is Islam in the only Mobile Alex. So,
Nyame inshira one of my transfer so. Erade nyame promotion aka ne nsem. Nyame baye die one nsem. Enade. Erade na madom so. Atwene nyina to mame. Ewo Yesu. Ewo Yesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Emonpai. Erade Yesu. Erade Yesu. Ebobusumi. Ebobusumi. Meko meni monko a. Me nyina faako. I am moving forward. I will not stand still. I am moving out. I encourage myself to move. Me shami hu crying. Na me komenim. I don't care about the obstacles. Sinti diabia. Ebeba mechi. Ewa Yesu Kristo dimo. I will not fear the enemies. Min show a time for no. The Lord will be my guide. In this month of September, I will be full. I will be satisfied. I will start small, but I will end big. In the name of Jesus. Amen. Vausatu akumaso. Dekadi mechi se ewo mu se mahase esuade. Nanso se urade ka me hoin. Meye kese pa. Atamfo dom di mechi de. Nanso me ho ba ye hare a chen won. Epu kokko de manim de. Nanso urade ahode nti mefam akodru mi kena. Bo sha sase so. Yesu dinti. Amen. Israel ma wan sabako so na kan we dimeti. Obusumi baby a ye bom atenase se hwa na meka no me sorry akomanim isan se kese papa enuonyam ne ehyiren ewo ho me sorry ewo awurade tumi mu me sorry we awurade enuonyam me sorry ewo awurade nkonimdim isan se oya me boafo mirin suroda esan se oni awurade be sha boafo na on aboa me na matimi akomanim obusumi tie me sorry me recommending September tie me sorry akomanim September tie me sorry me nka ho me suro me mohu esanse awurade ka me ho. Amen. Yo September inso omainie esanse wo se yenkoye ni munti ya de nkotosra sra wo se beso yensa titi yen ya jinkwapa wo ya akwantuo yi mu ya namontuo yi mu ebra ye pese ye tu ya nan ne ye koi so yensa titi yen erade bra ye se ye tu ya nan ya koi tutu ya namoma ye na ya kwan enso wani erade tutu ya namoma ye na ye nu ba bia wo pese ye du erade September yi tutu ya namoma ye na ye nu ye nsira ho ntem ewo Yesu Kristo de nemo. Amen. Three things. Your obedience to the word of God. Your faith in the word in the Lord. Your sacrifice will move you into prosperity. Will move you deeper in the Lord. And so you say it after me. Eradi Yesu. Ene day. Me pesa me tu anamon. Na me nyina fa akombio. Wasem esime se. Owura rim free me da. Nti menem se. Owura erim free me. Meye yie. Ewo wu Yesu mu. Nti Awurade boa me. Na menye sitie ma wo. Awurade boa me.
na menya ɔmo gyidie pii Awurade boa me na mentumi mmɔ afɔreɛ na nsɔ w'ani na mentu anammɔn na yɛyɔ mmra m'akwan mu na nea asi me kwan a mmra tententen ɛmma me yɛyɔ mma no Yesu din mu Yesu din mu Yesu din mu ma ne nyinaa mfiri m'akwan mu ma ɔbɔnefoɔ no akwansideɛ nyinaa mfiri m'akwan mu ma yɛyɔ no ɛnhyɛ aseɛ ma nam ɔntoe metu no wɔ Yesu din mu ɛbɛyɛ me yie ɛbɛsi me yie mɛtu anammɔn na mensan m'akyi da Yesu Kristo adom nti amen. Kase Awurade ene wasɛm akyerɛ me sɛ mensɔre fi baabi a mefie no na menkɔ m'anim. Mose ka sɛ w'anim ne me ankɔ a menkɔ ɛfiri sɛ na ɔnim sɛ wonka ne ho a ɔntumi nnuru baabi a apɛ sɛ ɔdu no. Ɛnnɛ mewɔ w'anim mesrɛ wo sɛ w'anim ne menkɔ bosome yi mu w'anim ne menkɔ ma the pillar of clouds edi Israelfoɔ n'anim no awia no endi m'anim. The pillar of fire edi wɔn akyi anadwo no endi m'akyi. Fa ejafedu mbɔ me ho ban bosome wei mu. Oh ma yie ne adɔye endi m'akyi bosome wei mu. Bibia agye masabamu no ɔdomfo yi me firi mu. Na ma me nante ɛwɔ nkunimdie mu bosome wei mu. Ma me ɛnante wɔ usuro mu bosome mu. Ma me nante wo nhyira mu bosome mu. Na ma ensi me yie. Nyame agya ɔba ɛne wo nkronkron din mu. Amen. Yɛtoa so na yɛaka sɛ Awurade Yesu anɔpɛ wa mama te aseɛ sɛ sɛ meyi ehu fi m'akwan mu na meyɛ osetie na meto gyidi anammɔn a ɛbɛwie me yie ma me adom a mede bɛyi ehu fi m'akwan mu na bosome ɛbɔ yi mu mɛto gyidi anammɔn na gyidi anammɔn a meto yi ɛde nkunimdi abrɛ me ɛde anuonyam abrɛ me ɛde yiyeye abrɛ me ɛde ɔgye abrɛ me Awurade boa me ɛwɔ Yesu din mu amen. Awurade wo na waka akyerɛ yɛn nnɛ sɛ ayɛ ntena baabi a yɛni aka sɛ nti yɛnkɔ yɛnim ma yɛn aka deɛ ma wo ma ka deɛ kanya wo ma na yɛntumi mfiri yɛ comfort zone so mu na yɛnkɔ yɛnim. Awurade yɛsrɛ wo bio sɛ nipa biara ɛsɛ sɛ wɔbɔ biara kwan mu na wɔbɛtumi afiri ne comfort zone no. Awurade gyini ma wo ma gyi wɔn ma wo ma na wo ma ɛnyɛ mu adanse yɛda wase sɛ ɔma bosome yi ɛbɛkɔ awieyɛ yi na ɛnyɛ mu adansedie Yesu Kristo din mu nti amen. So we did and I can now begin to reflect on all that has gone on this morning. Now open your eyes and look at your sister or brother beside you and tell him, I am moving out. I am moving forward. I am breaking the camp. I am advancing. Me sorry ashrain. Me sorry ashrain. If you say September, I will also remember Nante. Yes, we did me can natural me kwan. Mami ente mu diwechi. Sir no kwari sueni. September Yehowa. Onshirao. Na onomu. September Yehowa. Onto na nimu nshirao. No ma esiuye.
September Yehoah. Oma ne so wo so. Na onkyere okwan. Yenga Brazil school num Nyankopɔn dɔ. Ɛne sinsungun gran gofa no. Ɛhwɛ yɛn so. Na yɛn entra. September yi ɛne na wɔ yɛn mu nyinaa. Amen. Amen. Hwɛ nea ogyina ɔbenkum ne onifa na ka kyerɛ sɛ Nyame ahyira wo. Nyame wɔahyira wo. Eti busumi me ne wo nyinaa yɛkɔ yɛn hyira mu. Afei pagya wo nsa nifa ne di mu a, let's go with this declaration. Heavenly Father, it has been you from the beginning, and I'm grateful for everything you've done for me from January to date. My Lord, my God, my King of Kings, you are all powerful. I worship you all my days. As it is written in Exodus 14:15, I will arise. I will arise. I will arise in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I move. I'm moving. I'm moving out to possess my mission and purpose. I receive the faith spirit to depend on you for my breakthrough throughout this month. In the name of Jesus, I am about to receive my testimony. I receive my testimony. It is coming to me now. It is coming to me now. In the name of Jesus Christ, I declare this is my month of obedience and action. It is my month of momentum and speed. In the name of Jesus Christ. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient. Asida ne no nyam kan rade ekoso eda wase na no pain so the adomadum ye de ahode amayan ye kan tin shranka odin o. Welcome to Hour of Hope, and it also broke my 97.1 and no pay gusu t Facebook Live, YouTube Live, Twitter, Instagram handles are all ready. We welcome you to this morning edition. Today is Thursday, 7th September 2023. From now to 5:50, we are dealing with the subject of faith and prayer. And ye bu kwan na ya bopae ama HS student actual English wasi examination anopay ebekoso yesere osoro yesere kronkron ahoden yesere nyame kronkron a oma ne manyansa na wodi dinkunim so oma mofra nyina nyansa yenuanom ne ye mai nyansa na wontro ninkunim oba etro bia yema wayiko in advance na yema congratulations in advance odro sro hinin de na adom beka ho ena no pay ewo Yesu din mu amen adopay osofo Franklin na mo ewa ha osofo Clement Opare enso wa ha na ye sisi ye ho se ye no etua ye ngidi kasa no so Hebrews chapter 11 na we were looking at the faith of Abraham. So Hebrews chapter 11 verse 7 and 8 possibly 6 to 8 na ye kan wasem. Last time no near kasa about the faith of Noah, how Noah was able to know, was able to discern, was able to capture what is spiritual so that he can emphasize and go ahead and obey God without fear. Today bia aden no anyame aka che umpe na wuhu obia antiase fa ho na so basa, will you stand with God or you stand with the people? A lot of us have visions. Nipa bibritie ya no pay ya mo vision and isuade hu unkuto ne nyame aka kire onka kire busuane onka kire omani onka kire kro ni e na wakoboso na obia nye wuntum eti ubejai ana obetua so. This is what we are saying, the faith of Noah. Noah stood with God alone. He stood alone with God and carried out the purpose of God, and in the end minority won, not the majority. In the end he won because God with you is the majority. Hallelujah. Amen. No pay ya so na Hebrew chapter 11 and yeguso kan wase Hebrew for humati du ba kono entichemu esua ekwakosia wotwe no ye besan abomu be na fe aha no ye emphasis here Abraham. Our emphasis this morning is on the faith of Abraham, and when we are talking about the faith of Abraham, it is the faith of patience. It is the
faith of waiting. Say, train. This is type of, that is the faith of Abraham. The faith that speaks hope against all hope. But Hebrews 11:6-8. Yɛrekenkan wɔ Hebrews chapter 11 verse 6-8. Ose, na gyidi nnim a obi ntumi nsɔ ani, na ɛsɛ nea ɔba Onyankopɔn nkyɛn no sɛ ogyidi, sɛ ɔwɔ hɔ na ɔyɛ wɔn a wɔhwehwɛ n'akyi kwan no ketuafo. Gyidi na nea wonya nhuhu nsɛm baa Noa nkyɛn no, ɔde daa ne ho so, siesie adaka maa ne fi nkwagye. Ɛno so na ɔnam buu wiase fɔ, na ɔyɛ gyidi ho trenee difo. Verse 8. Gyidi na wɔfrɛ Abraham no, ɔde tie fi kɔɔ baabi a daakye obenya hɔ sɛ agyapade, na ofii adi a onnim dia ɔrekɔ. Verse 9. Gyidi na ɔde kɔyɛɛ ɔhɔho bɔhyɛ asase no so, sɛ ananafo de so, na ɔne bɔhyɛ koro no ara difo Isaac ne na ɔne bɔhyɛ koro no ara difo Isaac ne Jacob tena ntamadan mu, na ɔtwɛn kuro a ɛwɔ nhyiase a ne kyekyefo ne yɛfo ne Nyankopɔn. Amen. Some people waited for a town and a city. Okay, come bro from my name. Hebrews chapter 11, 6-8. Hebrews chapter 11, the verse 6-8. Then I read, no one can please God without faith. For whoever comes to God must have faith that God exists and rewards those who seek him. Verse 7. It was faith that made Noah hear God's warning about things in the future that he could not see. He obeyed God and built a boat in which he and his family were saved. As a result, the world was condemned, and Noah received from God the righteousness that comes by faith. Verse 8. It was faith that made Abraham obeyed when God called him to go out to a country which God had promised to give him. He left his own country without knowing where he was going. Amen. He left his own country with not knowing where he is going. He left his own country. And went. He left and went. You see, so faith has to do with action. Faith has to do with movement. And today our emphasis is on the faith of Abraham. The faith of Abraham. And from now to the next 10 minutes, we briefly deal with the faith of Abraham, and then we quickly change to prayer. We pray for our dear brothers and sisters who will be writing English this morning. And we know that the Lord, by faith, will give them victory in Jesus' name. Amen. So the faith of Abraham, Abraham, who is Abraham in the first place? Where had he come from? What began his journey? You have been born into a kind of religion where your people believe in the God of the Chaldeans, and all of a sudden, God, you say, God is telling me to move. God is telling me to move. Faith in the unseen. But Abraham heard the voice. How did Abraham know that God is saying he should move? He heard the voice. Do you hear the voice? One say, Niema Abraham, etu anamon, say Eradi se umfiha, non kone say otene, say so antenia, uhu image. Say ori move. But whatever it is, there was the communication between the Spirit of God and the Spirit of Abraham. So when we are talking about faith, is not literal. Faith is connected with our spirit being, and our mind must be connected. Our spirit should be hooked to the voice of the Holy Spirit, so that we can initiate the drive, the move of God whenever we are spoken to, whenever God instructs us, whenever God says that do this way, do this thing, do this thing. And you see, we do it without fear.
nyame ne kasa ye mohu ye nsuro. Genesis chapter 12 na recorded the story of Abraham. Na erade friend no erade friend no o si na erade friend Abraham. The means say or friend for na adwene so o man vision. So most of the Abraham communication were through vision. Erade be na ni se hwe senior epoano anuate no. Most of it also through stars. These were visions, but this one calling is a voice, vocal. Abraham, sorry, nako. Do you hear the voice of God? Jesus. Do somebody hear the voice of God? Do we hear His voice? Oni kasa yete. Oni kasa wote ana. Ofrewa wote. Wabodin. Miniabia wabodin Sylvia. Wabodin wote. Wabodin ekuya late. Wabodin wati pain. Wati se wafro pain. Mama Margaret Bequin Catkis. Wabodin wati pain. Outside broom. Eradia bomudin wati pain. Have you ever heard? God has called. He's calling names. So have you heard the voice? From Amanoni, US, UK. God calls out. When God calls out and mentions your name, do you hear? It's very, very, very important to hear the voice of God. And you hear the voice, because when you hear the voice of God, the next thing that follows is instruction. Samuel na wako ili ho o se memfra wo Samuel if you say okay say erade kasa na wako alitie, then Samuel Jesus say erade kasa, then God begin to speak. So when God calls and even you hear your name, something follows. Into nya to say erade abodi pe bo wo ho adwa kope baby she na twen erade den na wo mame na me catch say one word from God can transform your whole life. Amen. Unyaminya wadume na no pay wo Yesu. Abusanfo yankasa make say 10 minutes per na no pay years auto na Abraham didi. How do you see the faith of Abraham? Okay, our friend there, Franklin yankasa. Papa no pay so yada irade ase. Eni yeti fun so nyina so ase anope. Yehwe Abraham gidi ene anope ya. Person me take it from verse 8 nope. Also, it was faith that made Abraham obeyed when God called him to go out to a country which God had promised to give him. He left his own country without knowing where he was going. He left his own country without knowing where he was going. Edikan papa edikan a chire mu se nyame enka wo ho a chidi bi ti se de wontumi nya bi enti nyame tumi aka na nyame ka nyina ne se oniadofo a wotie me papa. So my first question is what wo rane ana edikan ebisa de down if say yenim se ejuma bia e wo na ahyen so de ejuma bia obi o wa ne boss enye dure chiri bape e bia ne car sound keke kura to me say ne boss na ebe you ano hu ka ne nim kura keke no cars no dosu nso nye hu ne boss ka nim keke no to me kire wo from far say ne boss car na ebe actions bi ni ade onya tepe otumi hu say e bia papa be du fie. So me beside na no pace so what wura yi ne ana ene ben na ena ore kasa ene ben so anamon na eya wutu oniadofo a wutie me Abraham eyen aso etwen e won pai bomu etwen santi o tie ni rane onya that spirit. The Abraham spirit was connected to God. So me bisa say is your spirit connected to God? And I say o spirit will be before frubimu. Because as an is Abraham spirit connected to God needs to know. Abraham radere kasa chenu no ohun say you ampa oyi mirane oyi ne na mehwehwe oyi ne na metwen no. And Abraham didn't ask questions.
na papa wo se me nkoi mere kwahe na me kwa den na me di no o bible no ma yete say ofie di ebra onim ni a oreko oni adofo so obetumi to sa gidi anamon no ana yehwe Genesis chapter 12 na ejire sania oye o say the Lord said to Abraham, leave your country, your relatives and your father's home and go to the land that I am going to show you. I will give you many descendants and they will become a great nation. I will bless you and make your name famous so that you will be a blessing. Hallelujah. Amen. So that you will be a blessing. Yekin kan yeti so say, I will make your name famous. Oni ado for me because famous name ben awo enano pay. Eyenia uba wo say o okromfo yi na ebe yi. Eyenia uba wo say o get boy and din ben awo anope din ben and awo. Because o say obe man ni din aye famous obema amanaman atini din se wo bo din a den na wo de kai o den na wo de kai o ni ame pesa me kanyina ne se ena no pe ye kosoa e ka gidi ho asem e bia na hu sa gidi ni ye e bia na wonte gidi na ye ka no onte nkaye na mum kiro sem ene ye kanfo de ama wo se ebiri ni don biara wo na wo kiro sem ne mpaipo nkoswa inteti nkoswa na wontena na ubehu gidi ya ye ka ho asem yibi ubehu gidi ya de bia gidi ya Abraham ya say na onim asem no obompaya emu ye den enu ntini wura erikasa no oti ene no so ene ben na wote obarika akọchiro nsohwe so hu gidi etiden nsohwe chiro yimu ebia na onim oba ne kra say ebia niti ewu ofie dada osua ohun so wo gidi se obe passe ana gidi ben na possess ena no pay ni America chire nyina ne say believe what say Abraham gidi ena no pay gidi na ebeye ho nso amaw amen Amen. For Clement. Faith in Abraham, the next 2 minutes. Okay. Then check where you run Bible. Bible say na gidi inim a obi ntumi enso nani na esenia oba onyankopon nkyang no se ogidi se owo na oye won a wohwehwe na achi kwan no ketuafo. Hallelujah. Amen. Na David ka se mi so mema mani so a kire mepo na ehefa na memboa be free aba binim se memboa efree asafo Awurade ho yakopon efree Abraham no Abraham emma nani so ehwe soro na ohun se nimboa efi asafo Awurade ho asafo Awurade nkuto na obetumi aye dia a ohwehwe ede amano nti Abraham ampaba na otu anamon kese se na yakopon ehye no no ara na nesa eka nia ohwehwe efi Awurade anim ti yesre enuanom ene adofo nyina se obi biara enya gidi ewo Awurade mu se ebeyeye no matter what ebeyeye yesre enuanom so mo tworo nsohwe yi se won fa womani ento Awurade so na won koso ara entie Awurade asem na won fa entu anamon na me brother ka se ene ben ena wote ye wo 3 types of ene ahoro ebiesa on konkron ne human spirit enso ene na evil spirit enso ene tibisa won se emu ne wen ena wote esese yetumi eti Awurade ene Awurade eni mu ye duru Awurade ene bubu nkiredua ti asafo Awurade ene yen kasapa esese yetumi eti na ye sorry na ehye Kristo din konkron enonyam amen. Amen. Sing like never. And anope Awurade ntu wugidi mu na Awurade emma wugidi enim konim emma wo se gidi ni obi ntumi nso Awurade ni dia gidi ni obi ntumi nyina Awurade anim gidi ni obi ntumi nkokan dia
And anɔpɛ wo gyidi emu epon ma wo. In the month of movement, in the month of momentum, in the month of speed, may the Lord turn your story around. May the Lord visit you with divine help. Divine help. Divine help. Divine help. Divine help. Divine help. Eradi nhyira wo. Eradi nka wo ho. Eradi yɛ wadom. Eradi ma ne nsa so wɔ wo so. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Every enche odofo me ka kyerɛ wo se gyidi nti fa paper na twerɛ nea wopɛ sɛ wohu at the end of this year. Na ma gyidi enkora wo because gyidi ema wotu anamon. Gyidi ma wo yɛ bibi. Gyidi ma wo yɛ neni sɛ wo yɛ. Gyidi ma wo enante wo kwan bi a nipa nsusu sɛ wobetumi awie. Na mom sɛ gyidi a wo ho nti no Awurade ma wo di nkunim. Onyankopɔn kunim di te hɔ twɛn wo. Awurade abonkunim di afa wo ho nyina. Na mom the only way to activate that atmosphere around you is by faith. By faith. By faith. By faith. Faith. By faith. Pistis by faith. Gyidi right from the creation it has been by faith. It has been by faith. It has been by faith. In the Old Testament, you didn't hear the word faith itself. But you get to know in Hebrews that all those who walk with God, one thing they have in common, faith. Yes. And you are here walking with God. For you to succeed, you need faith. Onyame ma ogidi anopai na omensi ye baby a wo bia ne yen hia na no pe baby a wo bia ne yen edin kita ho no ye kese Awurade onhyira bebre Awurade onhyira bebre Awurade onhyira bebre asafo Awurade onhyira bebre onukwafu yo onhyira bebre onto na nim nche no mana dom ye dosuma we wo Yesu Kristo din mu onyame mana hodin ye o chefa e wo Yesu din mu Awurade basa enkoma e wo Yesu din mu nia ebro so nia chenso nia wo hwekwan a wo hu ye no Awurade be ya abro so. The Lord is faithful, the Lord is good, the Lord is kind, and we truly appreciate all those who have joined us. Mama Veka Yesu, God bless you. Sylvia Moa, God bless you. Our baby Kobe Robert, God bless you. Faith is trusting in God. Faithfulness is God trusting in us. Abraham had faith. He was trusting in God. He was also faithful. God trusted in him. In as much as we are trusting in God, we are also to be trusted. Faithfulness. God bless you, baby, for the beautiful message. Sylvia says, Amen. Mama Vic said that, Lord, please increase my faith. May the Lord answer your plea. Amen. In Jesus' mighty name. Mama Jansen agreed, had also brought a comment. She said that, Amen. I decree and declare by Sylvia in the month of momentum and speed in the name of Jesus Christ. God bless you, Lady Sylvia Amwa. The Lord continue to lift up his countenance upon you and bless you. And then my own brother, studio guest, Clement of Harare, also, as usual, gave us the tree version of Hebrews chapter 11, 6 to 10. Ebusanfo efe ye rampa bomu ye bompa bibi da okuma so anope ya odekwa Awurade anim se Awurade mesrew me kan gidi ho asem ye kan gidi ho asem dia Awurade ma me gidi emu epon ma me gidi ema response mra me gidi nti me pagya high school fui ahye won sa se ne won award throw English me ma ewu ma award throw me nuan ma ewu ma award throw Awurade me bompa ya so se Awurade buye osoro ma won Awurade kasa won ho Awurade siesie won Awurade dom won ne ebeye otin ne ebeye matwere atwamu ne ebeye awefiri ne ebeye menkai ye twani nyinam ewo Yesu dim ne ebeye yare ne mroye ye twani nyinam. Lift your voice and begin to pray. We want to pray for them. We want to pray for all high school students. Father, in the name of Jesus, we lift them before the Lord. We thank you for their life, for the life of our people. Thank you, Jesus Christ. That was one year. Was here, Namapa, or the I'm pay whom say and say and fat Papa is and Papa who sent to my brain. Nemo, my brain is don't be a Papa is so much. Oh God, let your countenance be lifted upon all of them in the name name of Jesus. We bring them before your throne, oh God.
yɛbɔ ho bayɛ agya yɛn nuanom a wɔrekɔ akɔkyerɛ wase we pray that God, your Papa hand, Yesu your yɛn hand, nuanom your yɛhyɛ hand, wo your nsa hand will reach out to ɔdɔmfo them. yɛhyɛ wo Your nsa spirit will rest upon yɛsrɛ them. Your nyinaa favor sɛ will manifest in their life. pawa ma We yɛhu lift sɛ every na sɛ worthy candidate gyidi before you, nnim God. a We lift them bintumi before nsɔ you, yɛn God. ni We na lift sɛ them before gyidi you, nnim a God. We lift them bintumi before you, God. nkompo Grant them nkomwie grace for na success. anɔpɛ nea Grant them grace yɛsrɛ for nyinaa ne victory. sɛ In the name yɛsrɛ of Jesus. gyidi ama yɛn nuanom yi yɛsrɛ nkonimdi gyidi ama yɛn nuanom yi wɔn nso hwɛ twerɛ yi mu papa Yesu yi wo ne wɔn kɔ wo ne wɔn tena ase nea wɔbɛsua nea papa Yesu ɛbɛba nea wɔbɛtwerɛ mpo wɔtwerɛ wie a ɛsɛ ne gyidi a wɔde adom yɛn nti yɛde saa gyidi koro no nso ɛdom wɔn yɛde saa gyidi koro no ama wɔn sɛ ɔdomfo yi ma wɔn twerɛ na wɔn paase wɔn twerɛ na wɔn paase papa Yesu na sɛ wɔkɔdu exam so hɔ a yɛbɛyɛ suro honhom biara Jesus Christ din mu yɛtwa mu Yesu Kristo din mu yɛtwa mu Yesu Kristo din mu yɛyɛ yarewa ɛbɛsɔre yɛyɛ ohunfi ɛbɛsɔre wɔ wɔn so yɛyɛ yarewa fi yɛbɔ mpa yɛtwa ne nyinaa mu wɔ Yesu Kristo din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu yɛbɛbɔ wɔn yarewa fi yɛbɛbɔ wɔn yare yɛde basabasa yɛbɛsi wo yɛde adwentantam bɛbrɛ wo sɛ mpe wɔbɛkyerɛ wo feli wɔbɛkyerɛ wo so wohu nea wɔbɛkyerɛ wo Jesus Christ ne mu yɛkasa yɛtwa mu o Yesu Kristo de mu yɛtwa mu o wo sɛ obi biara ɔde ne ho to wo so no ne ngu ase ɔre ne ye yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ yɛmfrɛ yɛn nuanom yi yɛn brothers and sisters ɔpapa Yesu yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ God, let your countenance be lifted. Oh God, let your name be blessed. Oh God, lift your strength upon your people. Oh God, let your right hand give them victory. Let your right hand give them victory. Let your hand give them every worthy candidate in every school across the range within the country. We pray in the name of Jesus that they will see your goodness, they will enjoy your favor, they will enjoy peace in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By faith we pray. By faith we commit each of them into your hands, O God. By faith, Lord, grant them victory. Whatever they read, whatever they learned, whatever they studied, oh God, by your divine hands, may they recall, may they remember, may they reproduce and regenerate everything that they've learned. In the name of Jesus, may they make their families proud. May they make their teachers proud. In the name of Jesus, may they make their institutions and their schools proud. In the name of Jesus, may they make Ghana proud. May this year, what's the candidate, we pray each of them be lifted before your throne, be lifted before the Peter Wonyina, the one chosen. Onukafwe, Mawadum Yekese, Onukafu Adum Yekese, Onukafu Adum Yekese, Onukafu Adum Yekese, Jesus Christ, Wankasa wo bompa, you are praying for yourself that Lord increase my faith. Lord, increase my faith. You are praying for yourself that Lord, increase my faith. Let me believe for big things. Let me believe. In Psalm 81 verse 10 said that open your mouth wide and I'll fill it. Open your mouth wide. How do you do that? Speak into your spirit. Speak into your life. Speak into this month. Speak into this week. Decree and declare in the name of Jesus Christ that you will not be destroyed, that you will not be stopped, that you will not be shaken, that you will not be removed. The Lord is your strength. The Lord is your mighty warrior. Lift your voice and pray into your life in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pray for yourself. Pray for yourself. In the name of Jesus. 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 Lord, let me be able to connect to you. Father, Lord, let me be able to connect to you in spirit. In the name of Jesus. Shed it to me also and they say, Papa, you do me jitia and sada. Do me jitia if you are Father, we bless you. Do me jitia Father, we bless you. Power. Father, we bless you. Father, we bless you. Father, we bless you. Father, we bless you. In the name of Jesus. Father, we bless you. We bless you. In Jesus' mighty name. Amen. West Side Kofi Zingaro.
Westside, Kofi Zingaro just brought a message, said that God increase my faith. God bless you, my brother. God bless you in Jesus' name. Onwase Clement Opare, I greet you. It's been a long time. I heard from you since we completed SHS at every secondary technical. Oh, that's great. So Westside Kofi Zingaro says that he extends special greetings to you. Keep up working in the vineyard of the Lord. So God bless you. Westside Namisha Bibrisa and Opay Onyeng Eshia. Onyankopon to Ujidimu 0551 67755. Onyankopon onto Ujidimu 0270191971. WhatsApp line. Ahayo Kumai 97.1. Hour of Hope. Enida Sobre and Augusuri team. Onyamisha. Betmini Yakasa. Titruni 0270 191971 ede. Uwo Amanone. Uwo Israel. Uwo Japan. Uwo China. Uwo Turkey. Uwo Ecuador. Baby I will be a Ofra. Yes, Abekan. Ewaha. The line no clear. WhatsApp line 0270191971 is the line for this morning. And the same time 0551 667755 is equally active. And then we also have 0205 818748 is also activated. So we say that the Lord bless you. Do you have faith? Show your faith. Indicate your faith. Demonstrate your faith. Let your faith stand strong. Let your faith stand strong in the name of Jesus. Let your faith stand strong. Let your faith stand strong. Let your faith stand strong. Some few minutes we have to reconnect. We have to reconnect the lines immediately with the Bluetooth. Yes. So we have the first caller online. Hello, Papa. Yeah, Nano Pay. Papa, I've been getting come. And come soon in which Nancy Watade. Mama Krufa Yami Yokesio, and Nano Pay Yamisha Yankasa Okuma 97.1. Papa, I'm afraid I'm after. The monster lecturer and the movie my wish, my movie to you. I didn't come. Papa had done living in a kind and type for one. The mouth for being Papa, and type. Then the member. Okay. Yami encounter Eradi Bompire, Waffen and you, Eradi, Nikasa and Nina, a Radia, Eradi Unkuto, and I'll be to my near Bruni Pajoneso, Menubisa and Encomano. Now you can't find you in Yams a wire. This will give you the nation son and a menina. Eradi GD, Eradi, the GD ever won't come, but GD won't GD Mbotoda, but when GD Enina, now what to me, or to me, Aquaco kind. Now when you Yam Shy, case of one so. Amen. Amen. The next caller, we have the next caller online. Akwaba Okuma 97.1 and our faith. Any dasu wo Yesu Kristo mu. For many dasu ya no one to any ready theater. Nobody can see. Here we do ready. They are Pembia. One of the best should be obey yes, why yes, yet I want to ask you, you will giddy, then you can be obey your man. You create giddy in the As a Duncan Radidin, Yamisha Bibre, sir, is the queer our friend Radia de Uba, Wafuna Shawunsa. Oh, did you put a more? That's what my Tiase. Master didn't cost on your kind and cocaine pa. Now, when you share, we pay a pa no and Tonsu Yesudim. Amen. The next caller, we pick the next caller. We have few minutes left. Akwaba Okuma 97.1. And it does any and it does what Yesu Mame Kunedo. Papa. Hey, that's the champion. And come on so. Fire Damas, Papa. It's a woman, this is past a saying a feet. So we may be dear, be out, she be an amademo. A mother said about said, me ban not true win. Or show me to no whom fun, cries and no paper. Listen, there's a 40 to me.
untumi nyɛ hwee koraa o si ne ti ase a untumi nti mesrɛ ɔde ɔkyerɛbea ampɔfo mommɔ mpae ma no mam na untumi nto no nsɔhwɛ no alright so taa complain ne ti ni paa okay alright nyame ti ase nyame yɛ ɔyaresafo yesu kristo din ɛno ɛna ɛyɛ yɛn ticket ɛno na ɛyɛ yɛn license ɛdin a woba nkotodwe nyinaa kotow yo nti gyina mu ma wo bɛyi awurade yɛbɔ mpae de yɛn nuabea mame kunadu gyina mu ama ɔkyerɛwa ampɔfo a ɔyɛ candidate a ɛnɛ ɛsɛ sɛ ɔkyerɛw english sɛ awurade baabi a ɔkyerɛwa wɔ bi a wonim no wo nsa ɛne wadom ɛkɔ so ɛhwɛ no waka sɛ wobɛmo awie asomdwe mu nti ɛno na ɛbɛbɛ mu ɛbɔ mpae sɛ bɔhyɛ ɛne wasɛm a ɛfa ne ho na ɛno ne yɛgya atom ama no baabi biaa ti yare ti pae migraine headache baabi bia fi yɛgya ne nyinaa kwan ɛwɔ yesu din mu yɛgya ne nyinaa kwan wɔ yesu din mu yɛde wo yesu w'ahoɔden ne wayaresa tumi sɛ ɛmfa ɔkyerɛwa mu wayaresa tumi ɛmfa ɔkyerɛwa mu na anɔpa yɛre bɔ mpae awurade ansa na nonsia bɛbɔ no yɛnya adansedi ɛwɔ ɔkyerɛwa asɛm ho sɛ wode wo nsa aka no na awurade wama no ahoɔden foforo awurade adwene mu nna hɔ san na ɔntumi mfa nkɔkyerɛ ne nsɔhwɛ ahoɔden mu ɛne nyansa ne adom ne nam mu yɛde ne gyina mu so ama obi biara a ɔnte apɔ obi biara ne baabi ne nipadua baabi atokyima na ɔnyɛ wayɛ bɔfomɔfo yɛgya ayaresa ma woma nyinaa awurade yɛde wase wayɛ na wayɛ awie ɛnti ne yɛkɛsɛ nhyira nka wo din wado monti amen nyame nhyira wo ɛma kuna du nyame yɛ ɔkɛsɛ ɔkyerɛwa ma me nyame ɛnto n'anim nkyerɛ wo 97.1 ɛne da so bere ɛna ogu so tie ɔkoman ɛna anɔpa yi nyame adom ɔde ama yɛn yɛwɔ 2 minutes to sign out awurade nhyira bebree sɛ anɔpa yi wo ne yɛnhyiae we continue to appreciate all those who join us online all those who join us online no yɛde awurade asema mu nyinaa my online link is off. I think possibly what's any message for free biana meant to me and who and kind ebansa fache Mama Benis granting Nyamisha so joining online. This is the true devoted and the Dasobre member. Otie say o Winiba yetie Winiba funi na say erade enka mo ho na ono mo omani nhira ye kese ena no pay nya ye kan say nhira kese enkoma erade ma moditie ya no pay ano pay ha ne edu besi ni asre erade say o ma na adom eno somawo Obia final words also for Franklin final words 2 seconds pepe yo papa enano pe nia mesre ana meka chireti fu nyina ne se yamfa yan ho into erade so na yen gidi a ewo erade mu no NCP maye na nia yebebi se nyina no ode ebe maye anope so na yechia etiefu nyina na ebusuafo obi biara nchia soronko nkon ma bebi biara wo bia nso ene ye nuanom a wore kwa akwokyero yi day student a wo be fifi akwokyero yesere rade se onfa won kodu asomdwe mu na ombo won ho ban onhwe won so na oma won kyero yenim se nkunimdi ebeba enunti onhwe won so na bibie wie peye nso a ye de na se ahye ne din eni onyam amen amen azafo papa badasi bidinchia kesipa ema ma sorry mba any sorry penifo nyina Voice of the Lord Evangelical Church michechi obi biara na ene anope so ewo dwumedie kesipa Evergreen Blossom Academy ekropon ekuapem yebedi no dwumedie ne din career development and graduation day dwumedie no ebeba so forecourt of Calvary Presbyterian Church ebru 9:30 a.m. anopeya ti yesre Evergreen 4 hour 4 ne mofra nyina se omombra na omometa yembei echi na botai a esi omanisu no etumi ongatumi enyin abeye mpehinipa na ahye Kristo din konkon enunyam yede yenuanom so amotwro wasi nyina enu nyankopon adishi mogya ne mu yesre Awurade se ne anegidie atosi no Awurade entu ne gidie mu amen ono a otumi ade nyina ye no umbie yembei adwene ani
na nea wɔmasua biara no wɔmutumi ɛnkae ɛmfa ɛntwerɛ ɛmpaase na ɛnhyɛ ɔman no ɛne abusua ne nyinaa anuonyam mekyia obi biara amen. Amen. Ebusuafo ha ne edu besi inshranke radidin yechia ebusuafo Newton Mate Kwao Eradin shira bebre aha eyokuma 97.1 midin the Reverend Nathaniel Kingsley NT Eradin shira yebesi ya nyame yadmochina na yatura erade asem so yechia mu nyina mu amoni ehia na nopei odomfo yi ntil na nim ntiram Pastor Helen Yosen. Pastor Helen Yosen, may you be confident in your faith this morning. And may the Lord bless you and keep you. May the Lord lift up his countenance upon you. And may you be preserved for greater things in Jesus' name. May your faith continue to remain strong in the Lord. The Lord surely will come through for you. God bless you. See you tomorrow at the same time, 5 to 5:50. Okumai 97.1. God bless you. Bye-bye. Boy, you know a man of the spirit, see with the eye of the spirit, yeah? So if you're carnal, how you think you can see things of the spirit with a carnal eye? Yo, bro, impossible. Hey. Oh, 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 yeah. Aye, mama, yeah. Weapon of the Lion of Judah. Me working authority. Yeah, say me like all men make you burn. Just in the case you forget who me really be. Say you know me past, not for really, then you know me. Me little bab me tell you what. Put your hands in the ear if you know your father. Your father be the Messiah. The
Eradia Shamani Monyame. I acquire me to me cansem bebre. Niame to me a canisa. Eradia Shamani Monyame. Me was me a mecca. Niame to me a canisa. Jesus, Washamani Monyame. Me was me a mecca. Niame to me a canisa. Yes, Washamani Monyame. Super yo, oh, baby, na makomo. Nanso asam to me, I'm shami wukurai. Oh, was I? Ebiana mabera payo. Missy, a higher power. Me to me cansem baby. Mama diana shiami yo. Never near radia yo. Higher power. Me to me cansem baby. Diana Shiamio, never near Radio, near Mecca. It was Zambia Mecca, near Metumia Casa, and it was a shaman union. It was Zambia Mecca, near Metumia Casa, Shiamio, Mamma Shaman union. Roots we are fantastic. Me gracias ya, na yera denayo. Ni atumeno, atu obi pai. Nasu watu mi anyina ni nasu. Me gracias na yera denayo. Hey, manso nyami muyanke wiase ni merie. Manso ni muyanke wiase ni merio. Nasu ni nyinamu, Yesu ashamani monya. Bebe la chuma sonya mi muya keria sini meri. Ansoni mwanko ni meri. Yesu ni ninamu. Yesu ashameni monya. Aya kwao. Bintu mi kansem bebre. Niyame tu mi akanisa. Eradi ashameni monya. Aya kwao. Mikase mikanka diya bachu. Mama diya neshiyamiyo. Era near Radio. Me was me a Mecca. Jesus, Washaman Union. Me was me a Mecca. Yes, Washaman Union. Me was me a Mecca. I do my name first. I'm here by 5 years to come. Up Kenyo, Kenya Kra, must say baby, Puni size what? Roots we are fantastic, Puni size what? Puni size what?
Mama neka say, Mom's joint back up. A man for a Kufu road. Okoman radio. Oh, my champion Martin. Okoman from my bank and you. Kenya cry, must say baby. Minimum grow cry, no poor you and a jewel. There soon be a museum. Money size what? All right, yeah, Yamobia Crab from Rockman 97.1. So, every PMO. And so now Manfi station and taxi drivers are home and so now truck drivers and our the Black Stars of Ghana and our friends Central African Republic and about way African Cup of Nations qualifier about now friends next year our Ivory Coast yet me akwa but I never PMO our Manfi station meaning Nipa Kakaba bidin komo that friends maybe some game no saying the best for Aqua Black Stars Beshe and I say Yense Yebeko La Cote d'Ivoire and I say yin to me and quality painful Yebeko with China Finsono Yedi and Komaka Kramemo Bumudim Nafinsono maybe some say Black Stars against Central African Republic Yebese and I say Yense Bacho Udin Bacho Bedidi already Samson. Oh yeah, taxi driver station yeah. Black Stars against Central Africa and Yebese Departure and Yamiaduma Yabesha. Scoreline, who's you say best About 2-0 against Central Africa. Yes, sir. Why no why nation? You better say, did you beat me Abuaye na Jordan so to my boy no so DBS Akamamaye. Now, okay, did you ask me? A man for Gaza when you sank a coach and Freddy Dayu. Krabatane, what Freddy Dayu only one what can see and yes, a coach and Freddy Dayu on why are you? Me know my papa, just say. Ablanta no emrana obobo no waye ne ho papa o de enu ode ne akokuduro ene ginema abepem sese ndi se edu ba bi na se oche a moma